Shranka Yameda. Amen. Yada Otumfo Nyankopon se mpempenso a wodi aduru. Onyame asem ewo nkwa. Na onyame asem ahoden wom. Nakwasem. Onyame asem ano nam se nkrante nufanu bia. Papa. Enunti onyame asem eba wo nchen. Na onyankopon nam adinfo so ene wo asa din komoyi. Na onyame asem ye chie no. Yes. Senia MC ne ekasa ye no. Asem ye chie no. Ubenya wasomdwe. Amen. Asene se Roma 4 kan sembi. Menka sa asem no nkyere edomu ahie nyina. Eti ngotwe nkyemadu enu ngotwe na menhye masem nase. Enwoma wode koma Roma 4. Eti ngotwe. Ko enkyemadu enu ngotwe. According to Romans chapter 8 verse 28. Na yenim se. Wana wodo Onyankopon no. Woni a odo Nyankopon te se de modo Nyankopon a mode mo wire nyina hye nyame mu yin. Ade nyina di bua won. Ade nyina di bua mo. E ma ne wie won yiye. Amen. Amen. Obo nsama nyame hira. Sa esene se wodo nyame na wode wo ho ato nyame so. Ni nyame adwuma na waye wadwene se obeye. Na onyame asam ebefa me so aba wo nchen. Na wobetie nyame asami na waye ne saa no. Ade nyina bedi aboa na ebewie wiye. Amen. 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 Meda osofu paniase. Yes. Sa enanso. Wasem menemo nkasa. Okay. Na anamtuo we a opani ne mpanimfo ne nadwumayefo etu ewo mantamisi. Ne botai nyina ne se. Asafi Jidi mantam ena eda opani kuma so se obema onipa biara atie nyame asem no wanya da nkwa eni ti se na ye ba mu nchen a enkwaje enti ena ye ba mu nchen. Amen. Enkwaje a okra bia benya da di a kire no enu nti ena ye ba mu nchen ne. Amen. Ti enne onyame asem a eba wo nchen tie na etusu anamo na onkwan no onkwaje kwan ena ye kire wo no. Yes. Enti Paul kan kasa bi se me kuma mu ade a mepe ene me nkotu a me kotu se Nyankopon ema mu se mu benya nkwa ehyanka nyame da. Amen. Enti enkwaje ho adwuma a ye ni nti no hwe Yohana Sempa etire enum hwe nchemadu asan enkromie nko asampa no se di rehani fa kyerɛ ma ye ko etinum enchemadu asan kron ai mo hwehwɛ kyerɛ nsɛm no enti Bible se mo hwehwɛ kyerɛ nsɛm no mu efiri se mo susu se mo wodan nkwa wom kyerɛ nsɛm no wo mu dan nkwa enu na di me ho adanse enu na di Yesu Kristo ho adanse. Amen. Amen. Enti ne ye hwɛ kyerɛ nsɛm no ahwɛ se okra bia wo mu dan nkwa asɛne se enu ne adansidi a edi wo Yesu Kristo ho a wonipa bia befa so anya dan nkwa ehyanka nyame da. Amen. Enti Jeremia ensia entemu dunsia odinfo Jeremiah ngoma ko etinsia ko enkenkan so dunsia ai se Awurade sie sani Awurade Yesu Kristo asie ni
Yankojina okwan so. Na monhwe. Okwan a yankojina so ya trokronkron no. Na yenhwe. Na mumisa. Tete atempo no. Dia okwampa no da. Na momfa so. Na monya home. Edi ama mo kra. Amen. Eshranka nyameda. Amen. Enunti Masamu ye titia. Sani ya mekane da baby ano. Ene munya ne sa me pamchao. Ye titia pa. Ai asane se ya besan yakọ. Sani ye tie bi ano. Ya besan yakọ. Asane se ye dwumade no edoso bebre. Enti ene munya ni na ochina nso eye asafu foforo ana district foforo. Enti sani ye tie bi ano. Yabesan yakọ na de me pese me ma na ne se ya na Awurade Yesu Kristo o kasa ni nyina na obube ebe ne na ya ode kasa enti Yesu Kristo bube na obube no a ya na chiafo na di na chi mpo no omonte benase na enu achi no oma bisa no se asemu a woke na ase kura ene sen Shanka Yamida. Amen. Aniti a bribi ana ewo machen sampa. Eti du miensa. We hwe adenu na na ebeko. Me pacho meti sampa. Eti du miensa. Ko enchemu aduonu nan. Yanko. Ayuo ani wura ho be. Ayuo ani ewura. Ehun be. Ehun ebe. Me si Yesu Kristo nam no. Ebe ne na obu. Na obu beni wia na onu ankasa sa kire wase enenti ebe we sei me be kire wase tiawa na mapon Shanka Yamida. Amen. Janko baba Matthew chapter 13 verse 24. Obu won be foforo bi say osuro ahini wo ye me no miere ye pe no etise onipa bi a ogu abapa onafo ai Ena onipa da ye no. Ai. Otamfo babegu ura bone wa yuo ne mu. Amen. Amen. Ena wo firi ho. Agentufo. Ayub. David. Ayub ko na media yo na wa dia na senede. Ayub fo bia media yo na ipa ko na media. Amani momunye namontutu amani momunye namontete amani momunye ya kaya amani momunye sondodo amani momunye okuno wampana amani momunye wayere wampana amani momunye ya no adro baba beyi ni diero amani momunye no baba beyi ni diero amani momunye sumo baba beyi ni diero amani momunye. Amen. Agentufo. Adwum we ya moto yi. Masem no besi no, adwum we mu nto ne dam abi. Shanka Yamida. Amen. Adwum we me say ye nto ni ha edan we ye mo si ni fefefe eye ahayem headquarters yi. Adwum we ye nto ne dam abi. Aba. Eye pe na Yesu buye. Na okire ase. Yes. Ase kire no na ese de ye adwuma e wo dam ha. Na enye be no. Enti momma ne momunyi no ye nto ne dam ha bi. Shanka Yamida. Amen. Ye nto ne dam ha bi. Se mudi asankafo achi na omukọ abonten na se muto de a ene ye wiase meti ase. E dam ha de ye nto bi. Shanka Yamida. Amen. Na edam ha no ye mane momunyi wo dam ha. Ye ma bibia momunyi wo ha. Sa adwaman na metra da we mu na emomunyi
na krono metenda wem na emomnyi na asanu metenda wem na emomnyi ya mani momnyi ewo ha bon shamsa hosapa Jacob beno osoro hini eti so onipa osoro hini na ye beno ati se onipa bi a okogu abapa ewo nefum na onipa dai na ebra onipa dai no ena otamfo bonsam ye nya bonsam adwuma wo ha ye na Awurade Yesu adwuma nti obonsam ekobu wiabone a ye mane momunyi wo ha nhyira nyameda Jacob baba ena otamfo begu wiabone wo ena fe otamfo begu wiabone ewo ayuo ni mu ena ofiri hokoe ena yiya hahan ebra eyiya hahan no ena so aba ena wiabone ewurabone no edadie ena ofiri wura ne nko ano enenti adwumayefo no ebisa Yesu sɛ eba ne nkyɛn bɛka kyerɛ ne sɛ Awurade owura yi enya papa na gu wo fom papa ena wugu ni wafo nim na ewurabone de Efrahimfa opani me sɛ me patewo enye onyame ma ena wo ye homdam ha na abonsam mai de eba mu sai na ye den enenti sa ewurabone ni nyina ye be ye freedom ha amen me say ewurabone ni nyina ye be ye freedom ha amen me say ewurabone ni nyina ye be ye freedom ha amen ye mani mom nyi e wo ha pa ajontofo mama wone montodum we wo dam ha biem hyiranka nyameda amen asese ha mo be hu enipa ko a ye wo dam ha se eye ewurabone a mo be hu se ewurapa mo be hu Jacob baba enya ewurapa na gu o enya ewurapa na uguye na ewurabone de Efrahimfa eno ka kire won se otamfo bi na oyesa ena ne nko ane ka kire enti ne nko ane ka kire ne se eni o pese ko bo enti yenko tutu ewurabone ne fi mu ana eno se dabi anye ne se mu tutu a na matu ayupa ni bi afra Matthew 13:30 wase de enti mumani mienu mmomi enkosi twabre otwabre ni dua na meka kire twafo ne se amen hyiranka nyameda amen ye wo ha ye kenyame asemi yes edem ha de ye kasa kire ahenima na se obi wo wiase na ebi a wakogie aduro ena ode baabo atoso ena wo ye nsenkyene a ye ntimi nka kyene se wonya ne na wonya de wo ye no na mom Yesu ba efiri nyame abegina nhyiranka nyameda amen efiri nyame a eni ti edem ha de ye hwehwe enipa bi ade wo makoma Nyankopɔn eni ti ye mane mom nyi wo dam a hyiranka nyameda Jacob baba mumani mienu nyina mom nyi enkosi wo twabre na se o twabre ni mu meka kire twafo me ka kire wo twafo na bofo ni se mo wurabone na no na mo tikire enti ayo nkoma mu se Yesu ba ha obebo wurabone anu ha obebo wurabone anu ha na mo se man mom nyi oba agise obebo wurabone awum hyiranka nyameda amen Jacob baba mumu wurabone na mumu wurabone ne kan na mo tikire na fiafi na mo nkwose ayupa no de mumu abuano ena mo fanko eni nti opani Thomas abeti adwase obuabua ewura papa no obuabua ayuo na no edi akogu asan so wona onipa bia benya da nkwa nhyiranka nyameda amen amanyina nanti wonyame mwe amanyina nanti wonyame mwe nanti mwe kwasido awudi eni akayo mwe didifwe na ya nanti ye wadi mwe amen enunti se obonsam dada wadwamamọ kwan so a enne empeni aba
Yes. Empeniaba. Ba. Onim peni nikita ho. Na be ya hinieba. Na be ya hinieba. Okay. Shranka nyameda. Amen. Verse number 37. Me pacha Matthew 13 verse 36. Aye. Eyu any wura ho ben asechere. Ayu any wura ho ben. Eho asechere. Na asechere ni. Okay. We ni e de ye adwuma wa ha. Enya ben. Asechere we ni e de ye adwuma. Okay. Na enye ben no. Na e ben de obu ni wiase nyina. Enti de ekoso wiase adwaman asanom eniem anabia bas ade ya asenkafo gyina bonten ka omonte nze omonte dia Bible say mo man mo munyin eduru ho a anya dem ha. Okay. Ka nyameda. Amen. Na oje nkrofo koko ne kwan. Oje nkrofo koko ne kwan. Ana oba fie. Ana oba fie bia mbetena ase. Ana asuafo ne. Ana asuafo no ba ne nchen be bisa ne say. Ka kire. Afuo mu wura bone ho be. Afuo mu wura bone ho be no. Kire ase. Ase ne sai. Ana obu ase won. Ana o ka kire o m say. De ogu abapa no. De ogu abapa no. Onu ni onipa ba no. Onu onipa ba Yesu Kristo. Obo me sama nka nyame hira. Yesu adwuma ne ye no ha. Amen. Na mo musro wodi na. Tini wori abepu amamwe. Asunje won tabas. Edadi echre wone mo bebe. Bedi urisi sogwa mabo. Edanu abetieti an boye fuasu. Eni anu amanje. Edadi wone mo bebe. Amen. Enti sa wo ye de tene de a tene awie ebe pia ma wo asere se ade kye e ne tabaso. Wonderful. Amen tiaseda. Amen. Yanko baba Die ogu abapa no. Enti de ogu abapa no. Onu ni onipa ba. Oni ni onipa ye na urade Yesu Kristo ene gu abapa. Onu ni onipa. Ena edam ha no so no. Ena urade Yesu Kristo aba ogu ye no. Eno ni ye no odam ha. Anya bo nsam de. Ehira ka nyameda. Amen. Enu nti odofo se wo ha na wo ye bo nsam adwuma bi na wo bo dwaman bi na wo nam nwanwan no nsa bi anan se wo ye ahohwibra bi a onyankopon pa wo eye wiase eye wiase ene ha de ye mani momnyi ye momnyi shaka nyameda. Amen. Yanko baba afuo no ni wiase afuo ni wiase abapa tieni afuo ni nyina eni wiase na abapa no a ogu ye no ene aya ahinie ne ma won mo nsem kra amba awradi nshirawo mo munyi mo nyina mo ko nyame nchen ya na ase oba awradi ye mana bo munyi o no ba ba be yudi aha shanka nyame da. Amen. Bible say me kuma mo ade a me pe na me nkoto a me koto srema no kware gidi asafo nyina nse mo benya da nkwa na mo munyi ne efie no fa ne bae ye bi samo. Amen tasada. Amen. Na de ewura no ni oponefo no. Oyira ni no oponefo no. Otamfo ogu ye no. Otamfo a obegu ye no. Onu yo bonsam. Oni obonsam. Otwabre no. Otwabre no. Ani wiase awie ye. Ani wiase awie ye no otwabre ni bedu. Wiase awie ye. Enti wiase ekọ na wie ye a ha abusonsomfo a ha nyina. Ewo wiase nyina. Onyame no ombekasa. Adwamamofo nyina. Onyame no ombekasa. Akronomofo nyina. Onyame no ombekasa. Adwamamofo ne asanomfo. Onyame no ombekasa. Shanka nyame da. Amen. Enu nti ye nya adwama dam ha. Ye nya krono dam ha. Ye nya mu na to dam ha. Shanka nyame da. Amen. Yanko baba. Na etwafo no. Na etwafo no. Ani abofo no. Ani abofo. Enti sani obobo wura no. Enti sani a wo prepare ufie prepare umfikire bobo wura no a. Na wudi oja to mu ahye no. Sa na be wiase. Sa na be wiase wankase medam ha. Wankase asori
de awemfo papa ne wa ha eni nti ye hyese da bi minyankoye meba nti awemfo papa ne wa ha nti ye hyese saa awemfo no ebenye onyankopon ma ahenie ne ma na ewiase de Yesu ba wonu mu obika shanka nyameda amen yango baba onipa ba ne ba soma na bofo onipa ba no ebribi bedu obasoma na bofo na wakobobo sinti dua nyina ene wo do di asamoni nyina no na hiniam amen amen sese bone no enipa bi aye ho anyansafo enti bone aye tra ma won yes de ni phone so e wo dem ama empagya ma me phone ni aso obi de te sa pampan no amen amen me nya bi opeke se pa ni bi o kula tablet no amen amen Safoi ekita sofoi so eti se ni patrim die eguso no je wo nko a ena wonim onipa bi ehu da je wo nko a bisa ho se wo nso ade ne gu phone so asemisa akase ade ne gu phone so wafa ne tra ena eniema mo hwe e wo phone so emnante ne mabawa no eniema mo hwe ha me masafo makacha wo me se wo ba kutum anim na wo kacha me se pani sira kono ho mfom so mama mekacha sori kontra ewiram ne bompaye me na me sire wo hwe niema wo phone so sa akona be wura wa me na me mo ho mpaye won kata ko wiram ko bompaye Bonsam ka sia sia opa amen amen me ka sa chira bofo ni say Gidifo ni titiri wo na adwontofo yes sa abofo na anya straight na won hye wo nyina hoyi a adwontofo no beto dwuma fa wo ho adwontofo no beto dwuma saa anwuma werho ebisa wo kenya me asem a wo hwe dwuma a ye to no a wo ya abofo a obema nako ana me boa enti sa abofo na anya straight a adwontofo no ebefa ne ho me catch abofo no ase se wo ma anya steady na wo ma nhwete mo nyame dia sha wo msa no gidi adwotofo ye be wura wo ho akọ nyame kanie di banim kan no ose nhira kan nyame da amen enti sa abofo no yi se wo ma hwe ho yi a enipa be wura mo abam nhira kan nyame da amen yanko enti de me chirewi ababawa akawa de baako no wanya nkwaje ansa no wanya nkwaje ma medwum we de otime to akawa de baako samia mewrade samia wonya me sisaye bone dudu ebo sisame we eni pa mu ni saye bone ananya me sisame maso ebo sisame ada so kama kwa samanya
n'anim na ɔde nsɛm taataa w'anim a na wato dwom afei na mebɛhwɛ makwan yie montoma mhwɛ yɛbɛhwɛ yakwan yie da biara mohwɛ makwan yie nanso da biara yɛhu ne ɛkɔ so da biara wohwɛ wakwan yie afei na wobɛhwɛ wakwan yie dedaade yɛ ɔba gyidi ma afei na wobɛhwɛ wakwan yie no ato dwom wei no nim sɛ ɛfiri saa berɛ kɔi awurade no na ɔnyɛ hwee biom nanso ɔkyena wo san bɛgyina ha ɔbɛsan ka kyerɛ sɛ afei ne ɛbɛhwɛ ako da bɛn ɛna wobɛwie hwɛ adwom wei abere bi meka sɛ ɔmu nya ato afei ne ɛbɛhwɛ no ɛnyɛ dwom a yɛto ɛnyɛ mu daa nkwa wode da biaa dedade nyina da biaa afei na wobɛhwɛ wakwan yi ɔhwɛ akwan no yie da nso hwɛ deɛ fon yi nneɛma agu so ne neɛ woyɛ bible sɛ neɛ ɔhwɛ ɔba mpo na ne kɔn dɔ no no wɔfa ne n'akoma mu dada hwɛ polo a mohwɛ no fon yi so hwɛ polo wei odiifoɔ ɔfɛnkani honhom bɛn na wode yɛ adwuma honhom bɛn wahyɛ wɔ yɛ wie no honhom bɛn ɛna wode bɛyɛ adwuma na wabɛgyina ha ato apaapa so hyira nka nyame daa amen Ofa from phone why na manya asem asensem nyina faako phone we so bo hopɛ ɛtete prɛte na bɔ nhyira ka nyame daa amen ɛnti ɛnnɛ ababawa abranteɛ wo phone no ɛnneɛma a wɔn delete a wonni nkwa nyame anim mafa bibi atra ɛna mo yɛ bibi asa wɔn delete saa nneɛma na wo hwɛ ne phone so no ubehwebehwe ne sofo bi hwe bi ubehwebehwe no difo bi hwe bi ubehwebehwe ne sankani bi hwe bi ne sankani bi hwe bi enam ko so ye konyame anwe o de ni se we de na mo ya ka kire o ka ta sankani so mo hwe no mo hwe na me be se mi ai cha ta sankani be be ko ayaba so ayaba Aya bisa wakwe Aduntunia bisa we Odifwe bisa we Wakwe bia wuna uswe Eso nyamiana Aya bisa Amen. Enti eniamaniama we Bible say onipa bone fo efi ni bone a waboabo ano ne kuma mu a ena yi bone adi sia de bone adi wo hwe we afi emma yesa onyina ma se fo mo ye mpaabo na fe Amen. Amen. Ya wahwe na wieye no no. Bibia obeye bia won sunsuaso. Na ewo wieye. Enti de ewo ye ne nyina no. Na wieye a ne se oba na ode ne kompa abo na anye yie. Pa. Anye yie. Obi yare ya no ko hospital yes anye yie. Won so kompa abo no ba yes anye yie. Shanka nyameda. Amen. Ya ko baba. Oni baba ne basuma na bofo. Oni baba ne basuma na bofo. Na wakobobo sinti. Na wakobobo sinti dia. Anyone who dia some. Anyone who dia some bone. Edi afri na hiniam. Edi afri na hidin. Na wado kogu jafunu no no mo. Ai. Amen. E wona osu. Eni setware ye wo. Ewo. Ena atenenefo no de. Omo be ye so wia. Omo be ye so wia. Ewo ye agya hini. Ewo agya na hima anim ho.
Near what are so nano. Yenim say, when you order Radino, I didn't know to Buam. Now, Doctor, now what daddy away, na why you do Yamipa? What over him? Amen. I am in tea, and I am bread, and nebra, a big crying in your Bible. I am in tea. Penny can't say, bedroom have Brandon. Yes, many Grammy to have me when you me. Nanny better be go up on thing. No one a day I am ma. Sadia Muya, dear. Bon Samba. No way, no one in a channel. No one young. Amen. Amen. What's your memoir? I remember when a young one in the back is to wear. I know before you know, can I wear a black tunic for Shiana? I can be many passer, and keep a cobio. You don't say Robert War. Now you know so be and you have me by your door. What's right, Mamma? What's right, Mamma? Amen. Amen. Aduma we ya me beye no hanne sabre no me woni pa me de hye o mensa me woni pa me de sa adwumade we hye o mensa yes me de hye mensa enne aba opani se ba bia e bedru bia no yemfa nsem won sen hye ni pa bi nsa na o monto aso asane se yen yakan samuti anye yemfiedu ne ma habib na nipa na me di sham nsa no atwas moye lokin so ne bosome miensa ne aba okay osimu na manya nshanka nyameda amen Hezekiah 33 verse number 7 me pacha aye huhumu awemfo a osonfo keteka asafani ohwefo district pastor zonal pastor regional pastor momra hamamemfa adwuma bi nshamonsa momra Hezekiah na Ephraim onye pani ma ka na Ephraim Hezekiah no say wahi me pacha Ezekiel 33 verse 7 one in Ephraim verse 7 verse 7 Ezekiel 33 verse number 7 verse 7 wo Ephraim anya me na me Ephraim verse 7 in Ephraim Me pacha o ye caretaker hwefo sonfo zonal pastor anase regional pastor eni diemu verse 7 in Ephraim verse 7 Ephraim anya me a enshanka nyameda amen me mama kwa aba ya ija ejo so fo pen verse 7 afre ya ba Hezekiah so di dwumade bi hya nsa wo ye odifo wo de hya nsa no ma ya ma Yesu mo beye usada ne ko dance o rade mo o ye leader enti awurade ne mo boafo onyame nka mo ho na muntumi nye amen na asani se wantimi a eye hu wo de me be kan wo be hu eye hu amen amen owai me pacha Ezekiel 33 verse 7 what's it dey honhom fam awemfo na honhom fam awemfo mo asede sa ye kan honhom fam awemfo a mo na mo ye honhom fam awemfo mo na mo wen asafi nyina amen e na mo wen won kra obebu hu akonta amen enti honhom fam mo na mo ye awemfo sa ye fa honam fam awemfo a ye wo protifo ye wo sojafo ye wo migration and ye wo other security agent yes so ho enti se ya no honhom fam die mo na mo ye awemfo no correct wo se men kan sa ankyerem honhom fam asafo man nyina no ye nkwa hyamnsam amen enti enkyerɛkyerɛ papa mo de bɛma wo ɛno na ɔnam so benya daa nkwa amen enti ɔmo nkwa
shamunsam. Sister the driver ni passengers and nam. Driver ni kazo obekum easy. Shaka nyameda. Amen. Shen wan ko driver bansa. Janko baba. Me pacho Ezekiel 37. Na wo onipa be. Wo onipa ba tie kasa ni yi. Me pese me refer obibi. Onyankopon. Ompese oba yesofo. Unse o kachem so onipa ba. Bible ka onipa. Wasi bema. No kre. Onyame bo onipa se na nkasa ni so ban so. Ene ne nseso. Ansan oyi oba afini mu. Amen. Siranka nyameda. Amen. Enti o ka onipa ba eye mmerima. No kre. Ajaman se o manima. O manima pa. Na sa wotimi ye de me kan ya. O wawie wo da no ada. Yanko baba. Na wo onipa be. Wo onipa be. Me de wasi orenfo. Me de mo si awenfo amasafo horo no mako. Amen. Onyame ne de mo si. Enye onipa bi. Amen. Onyame se wo de mo si awenfo. Edi ama Israel fie. Na tie menum nsam. Na fa bo kokko. Amen. Amen. Na fa bo asafo ne kokko. Okay. Na o msan fi bone a o mo ye ho. Why? Daddy. Some kasa mi tro obonefo se. Obonefo de me kasa che ne da sa. Wo obonefo. Wo obonefo. Owu na wo bewu. Na sa wanka. Na sam awemfo yi mesra mu o. Pani bank ba no bu nkotodwe. Mesra mu sam anka. Mo obonefo ne kokko. Mo obonefo ne kokko. Ewo na kwan ho. Ono obonefo ne die obewu. Na ni moja de. Mo nsam na bebisa. Amen. Amen. Mon sem na mebisa krai moja. Enunti na okache yense oni watamu a yeguo no. Emu hwehemu. Kese. Mo hwe ne ye. Obi ti dem ha. Wabadwaman 9. Sofo de acha ne 9. Asotwe bia nim. Ana ne tirimu aye ne de. Ana ode hohwa ne ho. Ana wo ka kire ne mfafo so me de fani de chai. Enti ya wo pani bi wo ba bi amemo ni din. Obi aye bone anu ofa ho. Ase so nyame fa ncha ne de ne ezi. Nyame fa ncha ezi wo de be chew. Enti ti ze pani wo nko na nimu anu aka na nim. Enti wo hwe obi a wono aye weak e wo ne wenfo no ho a no awura ho. Wo ka kire na wo so nyame fa ncha enye sabi. Hwe no anye sabi. Wo yes answer obesa be ka kire. Amen. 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 And the temo ne ba ko ne say obi wo ho a oboa wo ne hwe. Omo bi to de ni. Bible say achede efreni. Efreni. Enti sabre ne frɛ wani. Na chede horo no a wo de chewo no. Na efrɛ wani. Eni nti oba kwadwo. Enye wo pa, wono pa no ye den. Enye ono a wono pa wo ye den. Anya opa nkasem we de kwadwo men san ba wo no de woni bi ma wo no wa church when the church tina fitire ono watemo no hwehwemu ono watemo no hwehwemu enshaka amen asem bi twato me mamu de asem we kwotase a mo yure ba ho asem bi twato tie ni ye ene ye ne sa why yanko no mano Ezekiel 33 verse 9 what's it now say obo bonefo ne kokko say obo bonefo ne kokko ma wani bre se ne mani abre a fifiri mi na obo bonefo ne kokko e wona kwan ho se wonsan firi se onsan firi ho no nu ne ho na se wonsan firi na se wonsan fi ho a obewu na mumu yo obewu amumu ya wo ye ni mu na wo de na wo mo fantasy wo Wodi si no usi ni kwa hwe na anu asem bi a wo kan ya anye yie on se na anu asem bi a wo kan na anye yie onyame kire mo se atemu no enti opani ne mpanimfo ennam kire se ne esese mubu aten ne fa na gidi aye den aye yie de amoye no ne de anye yie what obi am I run back my man here?
Mama so worry. Begina. Amen. O worry ni ba kumda. Begina ha. Me pese me be some question about. Say mami nyame fasa ma empire why juntuni empire na se obadwaman a mo betunu enye sa mami nso oba we bo adwaman no amatunu we nso onam adwaman momoa ena woni be ma biti na moye ma adwen se ayete se de aye afra ya ni so se obi na obi ti no one ne wo ba akopa enye adwaman mo bi enye sa ne amoye no enye dwama mo biem ntini e krokro no bosumi we wanya oyire ne ho ade a afi we wanya we nsu de mapam dada amen nani eyenye ne ho ade de bodwaman eti asori mu tim na odwama mo ni amoni tia no mapam no na asase nya ne ho ade ya ma bosumi ne be pa ma ade ye afi ni mu eye mienu enye isa eye bronya o bronya maya wo ho ade hello say ya any ade ya man hello enti wo shine say wonye ni bronya mu no was no aba pani bronya mu no to say na ya kokko ansi mu kokko so ye obi ka so be ye ni hu ide yiri hu ade asafi we ya wagwa koko aso wo so wa she koko bre koko no way jire wo hu esense eye na ni da ho ese wo nya ni nti no se obeyire ne ho bisia bia obepe enkwaje ni nti aye ne yire ho ade no onye nanso aye ba ni fie sise ya ma nkwa anye ha ne he obeko ni etwa ntoma momi nhwe hu no pese wo kyerkyerem nema bi a wo wiase a ene onyame asem ne bobra aye de yadwia to no so mom agya nyame asem wate man kwa anye no nya oyire ho ade no oyi ba se 10 million no de akoyi ase okoyi ase a kwadwo man wo kwadwo man obo ni din wate oyire so ti wa onya ne ho ade ne nkwaje ebo no yes now tio na me pese me kyerse say anya ho ade na Yesu ba na onkobi ma muntake mu kunu ma munya mo ho ade amen muntake wo no munya mo ho ade na say enne sofo krokro na ye ne bosumi mienu ye ne bronya bre ye ne Easter na say Yesu ye nim da obebai empofi mu anu oyi na no onyamadia enkwaje no nkan ho I'm sorry enkwaje no nkan ho I am very sorry. I'm very, very sorry. This is unfortunate. I'm very sorry. What do you mean? I don't need my qua. Sankania, my qua, Penisi, I mean, Casangan. America. Sankania, my qua. And I don't need my qua. And no deep for my qua. I send it, sir. I know one day. Well, I know one day. When you're for. Wunyamebe Sanio Adina nyamia wuni abuafu yo Amen. Amen. Omenhwe nyamia chikwan. Yes. Na yanyankwa amen enkwaje ni nti ne yebre okay obiti hiadam ha wase manko gidi a mewu a nipa abedi machi wai enti no ye de opebia na da ni bibi bewu no ni abegya enu nti na utimu a wagba wafeli enkwaje ni nti ne yebre hianka nyameda amen wiemi enko
na wo so bo obonefo nkoko na se wo bo obonefo ne kokko e wona kwan ho se won san free ho ma me san free na kwan na se won san free na kwan ho a ono de obonefo no obewu na mumu yo obonefo de bia wo ka se obewu na mumu yem enti obi a wote ha na wote wiase na wo mpese wo ye de Yesu pe na oba a wanya dan kwan obewu mumu yem na wo nso obeje wo kra nkwa we na medi yam we ne ya papa we ne sam we ne sam enti ba kono se onipa bi ye bia onyai my last quotation Matthew 3 verse 12 yankenkan Matthew 3 verse 12 I know say dey ono na ni wusu apawa ekita ne nsam huhu amwa munim huhu amwa enkwada ne de wo ma meto azese ye bibi ti sa chechire won se mo jaayo enu ne edi huhu ye huhu a ne papa ne koguma ne esansi ne huhu wono ne husu apawa e won nsem na ono husu ne de ye be kofom ne ye ye be kofom ne ye friend ntete ye friend ntete yes esan sai chechire de yin ntete mfim enti de be kofom nyina ye de fra ene ye de edi bo frɛ chechire ne bo frɛ mo ni bi da me na medi abre aye fine pa ne de yanko baba ono na ni husu okura husu edi be hu ni paso obe pra apraye ho fita na wabobo ayu na no enti suffer ye careful na awurade amprawo suffer ye careful say awurade be prawo odifo ye careful na awurade amprawo osenkani ye careful na awurade amprawo ojuntuni ye careful anya say awurade be prawo amen enti sabre obi a ene me pese de moye ya enye obi ye ya enye ebinim ebi anyem nyina na so ne monte ye nde ne moye enokra ye ba ko be na monte asem we no na moye mo gaze monya mo boa na monye Shranka nyameda amen enti adifo opani sam wajuma duru hono pon me se ansam no a eya meka e wo bra ye nam yi no machemu mi no wa mo kurom no wa mo kwan nso ye ekwe kurom wa e kwan na ye ye ba ye bra pa enti me ka kire obi no wase hwe amanse de gite ye bo omampani amane asense yakwan nyina anye asa mo nto aba nso mo to da omampani mi ka se wutia we de on ti on sawutia amanse fo kwan efie po ye kwoti atoye enye nana adan da me hia wo mo ba ko no me ka kire wo wo da mo famfam so me ka mam why me nya obi an kan dia mo nka se pani ma ganka ebia no ma hu obi a me nya obi nku a me ka mam ese amanse omo kwan enye yes enti pani one wahwefo yi a wo do nsagu wam so hye wo mahwefo no wonu wam nko kasa sa wo matomra bi de mfumso bi acha anye ne kwan a me koduru ba bi mfumso obi di che de ehu enye har meka ehu wonko an meka che wasum amen onzo si onzo ye di acha no Shaka nyameda amen so for be kan kire me nka na ha tin ma kan guna so enti mfumso bia wo di ache anye ne kwan no nyame bebisaw enti monko kwan kire no monko mo masin mo nyina ebi ne bablagu dedi achire ebi ne bablagu aswadinti
Asodinti ebine babragwe Asodinti ebine babragwe ebine babragwe Asodinti. Amen. Amen. Adumuna woto ye no. Wodo nsa ba ko na e kire obi so. Won so enan ni nyina ehwe wo so. Wodo nsa ba ko na e kire obi so say asodinti ebinim bebregu. Nanso enan na aka ni nyina pontew. Pontew say wo asodinti wo bebregu. What? Wo bebregu. Eni nti mo hwe mo ho yi. Na ensam horo a empanimfo de be kire mo. Sane me ne mo akan na omo befa saaye so a kire mu me say anim ka pefe eyese ne odo ahinta enti bible say kananim tufo enti empanimfo no asem no ye ka wanim a ewo obo ne ho agitum se de waye enye obi ye na say ye kananim a wase fa asore hwan asore yesu dia opa fa koma no Ajano tumfo no hu yambo. Amen. O ma semi ntran mu sesu bra nweda. Amen. Ye ni onyankopon asem yi arisa. Amen. Na hon kronkron ni ho a onipa ntimi nso nyame ani. Onyame ma ne hon kronkron mra yimu. Na wonnane nipadua nyina nko honhom te bia mu. Oyi na no onyama dia okra bia nyan. Itumi nti onhyira ya da.